Wodofo enesoso aye Nyankopon epe ema me no ahia e wa Adom TV dwumedi ato ne din Nkuranhyensem so me a me dwumedi ho chia me edi amje so ene ni tekotego emede se do afidi ato a fro obi no fro obi ne fro obi e me wa asem bia me to me hofo ene sa brantie bi etena wiase na no ya brantie a ohwe nwan so wo nwuram no ohwe enwan so wo nwuram no yere ho hwe nwan no so yie oyere ho eye de sefata manwan no ebo ho ban manwan no edoreye na emre semo no sa brantie we no woko eba ne mamu ho na asrafo wona edimu asua asra adwuma no ekoteteye na opegyara ni ekire osoro eno bisa no se hina memo abefiri aba no se memra abefiri asafo brade enti oba be ka che mpanin se me ni amwa pa ba wo mu no wona so se beyi asrafo wona ko training enim tuo bone ade akotete we enwura mu na wo onim training bia nso ose me ni amwa dwane akote no no me megina no na ako we ne fe no endaso ne gidie no na owondaso awrade mu enti okogina akoa no ena okasa kira brante ne se wo de nade ne mpia na eba manim me de otwedi ampon na eba wo so we be kasa na adan twedi ampon ne hwan de enti otwedi ampon apare wo ne se wa brabo ne enimu wa brabo na wo bo no wonka nokore wa brabo na wo bo no biara wa hono bone adokro wa brabo ne be de na twedi ampon betra brabo mu ono o transidi nokore eye pepepe yo adwuma e de efifresa e de hwenwan wa nwira mu di nokore wanka wo nwira mu na wa kuma ponchine bi awe o hwenwan no so e ma nwan no doreye enti emre semo no twedi ampon ho nia wa ye no na no nia oyo ye no be kire ene de abenya na David yo ye no e kire ko akogina na odi nkunim ene de abenya no be kire o kyan de abenya enti wo ye bibi na kai se eye anamuntu a wotu a wo tworo wo da akyen krata wono enti de abenya ne bia ne abeka ne bia no ye wono se ne be hye wo nkuran okina ana abebu abamu na mpo David okokodi nkunim ema ye bo na baso efa na se wo ye ohene obi onam nwura mu a ohwe nwan so ebedi o man so ono no wenda so empo emere onam nwura mu ho no obi anim se oyo ohene bebi a wotine no obi anim se oyo mama ya wo famu ne no obi anim ente honka ye nia wonim yo no ye ne kwampa so fa no kure die ni pepepe yo ye nia wo yo no na se leti bi be peja wo fi nwura mu ema oso abayo mama David no da nwura mu no obi nim se akrante bi wa friend David na emere sem wo no on be gina okwa no edi nkunim esan gidi onyaye ne ndaso onyaye ma no ho gidi ne ndaso epeja wo efiri bebe awo no ekọ wanim ye nyina ya behihye nyoma bi ase ena edi anya ye hwe nifa benkum ye nifa osoro na asase ase ye entebe ye ni wo ye anyufura ye to no kromu ha enye ye na nse nsuo tokura de ayebasa ye kromu ha wo nsuo no to ena wo bo bi sobo na wo bisa ho se de na wo yo ya ema nsuo na to na ma nkra ha yiri ye ne nda so da ache sie ye ne esafata ni mpo ye timi di nwina egu bebia se di guo na bebia se esi dan ye si no ho ne ye de esafata ye nda so suban bone ena se nda so de ma da ache adwinfini ntro ena se nda so ma da ache no kure eni pepepe yo ebie kwan ma da ache de ntia na wusu ne se me no mienu ye suban bi aka ye ne ye bi akohye baabi ena ye gya no kure ka ena ye nya de safata wo a wo nya de safata me so nya bi ntia nyina ate fa ko ba ye nyina sin kete edi no kure ma ye ho e de safata ma ye ho empo e de dwumaden ne pepepe yo e de ye nani a wo kina ebe ye peyo ye kan da so emfiri so na ba enda so nyina so ene ne ye ka kire ye ho wo hwe obi a wo boni dua wo hwe obi a wo twa na no e ba na sa no wano kasa e ma nipa ne kasi na ade aye obi no e be obi bible no say no me nka woni e no me yen na nhira nka woni e hira nti wonu mo obi a no me ne ba so nti jae se wo de wano no me nkrofo na wano etwa nipa no na kansempa de abeka bia ne be ba so wo na firi mu e be yi ama ho minimo hini bi so ne e fre na Hezekiah ene de me no kwa bakwase mu bible mu eno na menim Hezekiah no hene kase na ona ye Israelfo hene na asrafo bia bebu nkam Jerusalem ho so be kum Israelfo sa asrafo ye from Assyria fo na o man nyina yam hyehye wom
na Ezekiah e de krata kire Nyankopon se papa yi hwe ne amumuyefo na atwora ba yen omo se ade chinse na yen ye benum ye dwonso na se be ye de ye ane ade nche me serefa cheme ye benum ye dwonso na ye de ye ane no bi kase kire wa yam hyehye na Ezekiah dane na ni kire ban no se papa hwe ne amumuyefo no atwora ba yen na sankrofo no so mo ba oko a mo de mbrante tena ponko so okwa na etwa buti na ye no ya to mma mo na mkokora na mrewa ya to mo na emma pemfo ya kuom na etwa mo yam edi woni mma no atogem ya hye wom sei e na serafo te on tim odin na sani pe na babun kam Israelfo so nanso so Hezekiah nyendaso se oso nyame bi ote ase na o ka kire Nyankopon se nyabotre ade kire se ne meda me subadi no kure ade chiye no na Israelfo anto jan ona anto bo amotuo na Asiriafo jafo no omo mpima ha aduowotwe enum wonyina atokojoto obekasa we de atwamu entwamu usubane na bema Nyankopon abewo usubane na bema Nyankopon afiri wonchen udi no kure usubane de nkwama obi owo do asese na wotimu yi enioma a woyo no ebe kenya sunsumpa bi ana sunsumbone bi se wo pesika huhu on kanu kure udi ahuhubra nyoma nsese ye na wonde mo nsam tumi na nam ne mo de odo no kure ni pepepe yo nam a wonya Nyankopon tumi na so frɛ no obeje so ma pe ni ma mi nua ba mi nua ba ma enda so ye sunsum e ano kasa na wiase wo ye frɛ sunsum mienu ye sunsum bone ene sunsum papa wa no kasa eno ne ye ene Kenya sunsum papa ban wo saa so na wa no kasa e Kenya sunsum bone no kure die se wodi wa brabo bema obi anya nkwa se wodi odo bedi wanimu enne be Kenya sunsum papa na wanda so awie payo na so wodi ntro sikape pese kunkunya se empo uni odo man nonko na ahubra ni no man se fata oya de ene wo be Kenya sunsum bone na so nya adwuma minia na de amene wakasa me jiri se watie me si David no da nwirem na me ye David na me tondokro oh woni a metondokro ma won na omu nhyame nso se akoya ni esan se me nyendaso epa disuasua ye eto na montuo bi se me ye dan kwama no mano kasa ene me ne ye a me di akire ne ma me ye David na adwuma den na disua na no kasa ene mpondaso wo ne gidi e wo we no ena ma odi nkunim ofi nwira mu baye ode hye ne wo hene ene de me hye onkuran se wo baabi a wo tibia no atete so ense ebu ana achia nso be yi kwan bia so no wo be yi efi na da koi pensempa ka kire ho pe wodo na bda na die mo abra bomfa nkwan mo obi na mpo di ne kure na wanda so be wie pe yo wate se de aye bia no ebe yi enka no kwa ne mo sore waka ne to na mo ntua edi ye de bebre obi to na mo ntua edi hye hunu bebre wo ne di ne kure na se de atie bia no mamanfo nyane ni ntro na kasa wo de odi ne kure mo bia mprimpe sika na kasa wo de openyansa ma yanya de ensem fata na wo de de safata Nyankopon besemu ayiwo ayo mama wo na me no kasa yi wo yo mama prekope no bi na ma abrabo achia ne sa ne manso na be sisi ma na yi wate ka kire won se me di no kure me de odo be bubura na ma de safata na me de enda so so bubura na se de tie bia no se de David free nwira mu be yo de hye be yo mama be yo hene no se na be fi mi nwira mu ma wale mu be fi mi nwira mu sika se be fi mi nwira mu wale so mu na me so ma be yo mama ye nyina ya mama na sei na abrabo ebu no nyenda so na so wo mo obi ate woni onyame ntena se de te bia no wo kina besa ba wo fie mu no abedi nkomo we edin yam nyeso e ni tekotego me da asese wo hwe Nkuranhyemre e wa Adom TV ko so na ma TV ni na ha wo kina e be hia woni onyame ntena